Enti we anya ya Asantewaa krakra woni pakro nya Ghana ni. Na menyi ni so aba Ghana da. Picture nya Ghana ni. Wonya Ghana ni. Bala chapa o. Ache somewhere 1940 50 mu ho no. Ena America ni address say African woman oye warrior. Wiase ba bia no. Ohini bia ate akonya dua na edi aye a nipa nsa no. Asantefo nko a na wo akonya different kedwa a yesika. Na entokwa na ekọ so ewo ya Asantewaa abreso no. Enya abrofo ene Asantefo na ekọ yo. Abrofo ni di yenuanom asese omo Ghana fo anim na omo ne Asantefo ye. Ena Asantefo eni nkuni won tokwanim. Nemum di nti abroni ba no wanya. Enya broni na be ye divide and rule ahụ nka kanfo nyina ye nuafo. Awusafo na medemo kọ edwo so ya Asantewaa ko hinkon obabesia ya wakokon na ya boni dia fitete ye ba ye no an ya babeto no ho komo nene mene general form eba abebo na onim se eniema ba ko meni bi wono mo a ya na esesa kakra di enim ne entiase de etiase so ne hunu bi da eno na ye transese na ye de bremo na ne ade ba ko nti amafre no eye sa picture ye da so yi bi se eyo ya Asantewaa bi se enye wono a na nchirimu wo ho ne se ye wi ani atiesim ya Asantewaa wo no ankasa na se ade ye pe ni pesu no ankasa se ya Asantewaa ene da so ya na general amemfa won room intentem so ya Asantewaa na da screen yusu Da bi enye ya Asantewaa enye ono na da so da bi enye ono kra ye ko school nyina books im ene pictures ayi hunu social media nyina no this particular picture na ye tai ehu. In fact, statue no kra amri bi omo yesi eje so na no abata nya no no. Yes, as a statues how do you okuta the two na enen de ya Asantewaa ebra ya Asantewaa ntokwa ne ba so no. Na oyo ba panyin odi mfinshi adusia baako 61. Okay. Ena Asante ni eni sa uniform na de kokon. Nje ye uniform. On se wo seso jatare. Wo hwe picture no din on se wo seso jatare. Da bi enye uniform no. Ena nipa ogina ho ya babawa nti ade hie ni bia na asa na bia na we eye America University ena nka yen ha na free bi career day no ena university our America ena obi address say Africa woman or warrior ena e di try picture. Oh, okay. Nti we enya ya Asantewaa krakra woni pakro nya Ghana ni na menyi ni so aba Ghana da. Picture nya Ghana ni. Wonya Ghana ni. Bala chapa o. Ache somewhere 1940 50 mu ho no. Ena America ni address say African woman or warrior. Na date na ne yehu yansa ajibu mu social media. Some archives ni books bebre mu no. Sa picture na ne dem. Me dwene ho akra menti ase. Enti obehwe ahwe second picture we no. Okay. Oba panyin we no. Eno ne ya Asantewaa. But say Asantewaa de say dey see ye tete ye ne de obi okokon nya de nke wo se ki hu atuo bi ne akotade bi ne we the sasa brother TV we ya brother TV say I say Ghana nyina ye soja panyin ene man panyin man panyin ode man na ona ye commander in TV na say ona ye soja fo nyina commander. Okay. Nti ya Asantewaa no ye commander ma soja fo no kokon tantokwa no. Nti ya no say so ye soja ne ogina kon no. Enye ya Asantewaa na fa atuo no ne ayi Dabi ye ka say Asantewaa wa no say ona fa atuo e shutu ye ono na take command say ona ma command ama soja fo na kon tokwa no. Me dem tie ne say esine bu fu ye na o ka say ene de say kunani be ye kunani what I heard no ena oni bu fu ye na o sorry ye e fa kunani to no sorry ye no di asrafo ni e wo tokwa ni eno say ono na ye sra ni anu okon no ye ma me panyin nti wan kokon ni bia na ono na ye sra ni a all my instructions ama ya kon tokwa no ya da asebi ayere eti ono akasa nyinam se ye toto no say on say ka say ya hemfo no mokokon na empempi na no say say ohene na akasa na akotwe afena ana say wakakofa sikan ana wakafa tuode ku e say ono na o kire ebi asrafo we mfa ha we kotete ha we si nti ono na ema strategies ni nema ya de kontokwa no eno nche da nkire say ono na eko ankasa ayo nti ya Asantewaa no ena no epanyimu a o ma
asrafoɔ no akwankyerɛ monyese ɛno kyerɛ sɛ wɔn na wɔgyina anim nti na ɔyɛ maame panyin nti wohwɛ mfonyin ɛtɔ so mmienu abɛhu sɛ maame wɔnyini wode hwɛ no pidin wɔnyini ti real picture ni my ni history no ho abakɔsɛm kakra abakɔsɛm kakra wɔ saa ɛko no ho ne sɛ sagranti tɔkwa no akyi no 1874 na abrɔfo no afa no sɛ sɛsɛ ɔmagu asante na wie sɛ Asantewaa ba sagranti akyi nti ɔmo bɛhye bonsu aban baabi a na yɛ asante hena ahemfie no sɛsɛ ɛhɔ na ɛde ayɛ military museum no ɛna ɔmo bɛsi ɔmo fort wɔ hɔ ɛna afei military museum adum deɛ no ɛna asante hene ɛyɛ mensa bonsu soso otu nadeɛ so 1883 ɛna asante hene ma yɛ kya ɛde ne ba Kofi Agyeman ɛbɛdi adeɛ 28 March sɛ 28 April 28 March ɛnam sɛ 11th June owuyɛ smallpox ne kun no nti ɔkɔɔ ne kra akyi no na yɛ kya yɛ sɛ ɔde ne ba ketewa prɛmpɛ bɛdi adeɛ na sɛ ma ɔnya mfihyia 19 ɛna asante ahemfo no bi sɛ ɔmo mpene na ɔmo pɛ bɛma bia ne frɛ no sɛ Tweneboa no nti asante mu kyɛ mmienu a ne kɔkɔɔfoɔ ne ofitaafoɔ na sɛ ɔmo use flag te sɛ political party na ɔmo de ko ntɔkwa nti ntɔkwa no kɔ so bɛyɛ mfie 9 nti 1888 ɛna afei deɛ prɛmpɛ di nkunim ɛna ɔbɛyɛ asante hene nti ɔbɛyɛ asante hene aka ne akonya din de Kwaku Dua Asaa mu anaasɛ Kwaku Dua ɔtɔ so mmiɛnsa nti Broni kɔkɔɔ te sɛ yɛnya asante hene foforɔ no na ɔno nso ɛsoma ne nkurɔfoɔ mo mba ha asante 1886 ɔmo baa no sɛ nsrahwɛ sɛ no mabɔ ɔmo ho de akodeɛ ka ɔmo ho na ɔmo baa no mo se ɔmo pɛ sɛ ɔmo fa asante agyapadeɛ a ɛyɛ sikadwa no na asante hene sɛ daabi yɛmfa nkɔ saa na sɛ ɔmo bɛfa sikadwa no akɔdeɛ ɔno ade ne ho bɔ afɔreɛ nti ɔka sɛ ɔde ne ho bɔ afɔreɛ no ɛna ne maame yɛ kyɛ asante hema ɛso yɛ sɛ sɛ ɔde mba bɛkɔ deɛ anem so mɛkɔ bi ɛna ɛsɛ sɛ ahemfo bi ka no ho ne dɔm kɔ mpoano hɔ ɛdɔm kɔ wieɛ no mfie na yɛkyi ɛna Governor Max Hosen te hɔ a na ɔse asantefoɔ nyinaa se deɛ ɔdɔ ɔma no ɛna ɛte sikadwa so deɛ ase sɛ ɔno na di asante so ɛfiri sɛ ɔdi asante so nkonim saa na ɛsɛ deɛ ayɛmfa sikadwa no ma no ɛna asantefoɔ sɛ ɔmo nte aseɛ na ɔfɛ nso hema no ɔte so saa berɛ no na afra ne wa na ɔno nso so de sikadwa no akɔ akɔsie baabi ɛwɔ watra barekɛse a wɔkɔ ɔfɛ nso no kopi na ɔde akɔ akɔhyɛ wɔ baabi na waa onim kwa metua ɛsɛ ɔte a na Broni ate na ɔno nso te ho asɛm na ɔkɔka kyerɛ Broni ti Broni baa ɔyɛyɛ sɛ ɔbaa bɛfa no ɛna yɛ Asantewaa ebufu efisɛ na mmarima no nyinaa yɛ mmerɛ ɛhɔ no na ɔkeka asɛm na yɛnim sɛ yɛ Asantewaa kan sɛ mmaa na mmarima no te hɔ no mbɛma no fa kɔ sɛ ne se no ɛna ɔno hyɛ asraafoɔ no ɛma ɔmo ɛkyerɛ Broni ne sɛ ɔntumi ɛyɛ saa nkyerɛ nti Broni no soma ne nkurɔfoɔ sɛ ɔmo nkɔfa sikadwa no ɛyɛ barekɛse no ɔmo duru hɔ no ɛna yɛna n'ahema afra ne wa ɛtumi tu atuo ne nkurɔfoɔ ɛdi ɔmo so nkunim na ɔmo kɔ ɔmo nyinaa ma ne ka baako sɛ ɔnkɔka nkyerɛ Broni sɛ ɔno nkɔ ne agya nso medi adanseɛ ɛno ne ɛka sɛ ɛtu ato baare no na ɔmo ka ɛtu ato baare no ɛyɛ barekɛse akyi hɔ na ana saa asɛm no suyɛ nti ɛno hɔ no na asantefoɔ asraafoɔ no ɛnam yɛ Asantewaa nsɛm ɔkaeɛ no hyɛ ɔmo nkura ma honhom ba ɔmo mu na ɔmo ne aborɔfo di ɔko no na kyerɛ sɛ nana afra no akɔ aboa a na yɛ Asantewaa kakra ɔboa no ɔmo nyinaa so yɛ asonafoɔ na de na sɛ nana afra no adeɛ ndɛ yɛnhyɛ da ntie megye di sɛ akyɛ mu yɛ ɛnkyɛ megye di sɛ ɔfensofoɔ ɛbɛhyɛ ase ama yɛhu ɛho abakɔsɛm yie ɛfiri sɛ ɛyɛ ana mpɛmpii yɛka ɛbɔ yɛ Asantewaa nko adi na mmom yɛna na afra ne wa ɔfenso ma ahema odi akotene wɔ saa ɔko no mu ɔno na di sikadwa kɔsieɛ ɛbrɛ bare a wura hɔ a afenso ni nti ɛhɔ ɛna ɔde kɔsieɛ nti na ɛka sɛ ɛtu ato bare no ɛhɔ nom na ɛsiiɛ ɛsɛ ɔno kɔ ɔbɔ ho ban maa yɛ o ɔbɔ ho ban maa yɛ nti mfonyin a yɛhwɛ yɛ a ɛtɔ so mmienu no na asatena ma ɔmo akɔkye yɛ Asantewaa ɛwɔ amsɛm fɛnsi hɔ baabi ahafo hɔ kwan no so hɔ no ɛhɔ na ɛno nso so ɛyɛ kwa metua ne nkurɔfoɔ yɛ adaroma ne hu sɛ hɔ no ɔhyɛ kwa metua no ɔyɛ hwan na ɔyɛ Gyaase hene na ma Asante
na oyi ye to saa enti na asem bia a ombeka wo fie obi a wote ya no asoma ne banana ban so koka ono onya bibi wo mu ana assurance bi ba ntia o yes ana yenya aho abakosem kakra bi se na no tai prempeti so bedi asante hene okay nti obedi asante na ne ya ene bi so hu se nem se sesika ni bra na wona ni so keke nti na ise ye tracy an nkofo no gusu ho no like oh mo amama wo ya Sofia nchen ho mimi kuro amama ho na ofiri ani o nkofo amama na jeni boatin oh okay na entokwa na ekọ so ewo ya Asanto abreso no enya abrofo ene asantefo na kon yo abrofo ni di yenuanom asese omo ye Ghana fo anim na omo ne asante kon ye ntinya abrofo ne so adom be kon ye omo de dom free Trinidad and Tobago, Sierra Leone, Hausa for Kromo Nigeria, nyina ade omo ba yesi bi nkura gidi se nkrofo free Jamaica nya be kan ho nemu dodo na ye Ghana fo a na sabre from Gold Coast ntina omutumi ni ye fish so ena one typical example ye Fredi Adjuma obedi hina e be fe no oforiata odi kan wa atemabu akwa na okasa ntokwa no ho bi okay omuna liste na yawiwe mu hwe kakra no historians ade omu hu ye ne se wiase ba bia no ohini bia ati akonya ye dua na ye dia ye a nipa nsa no asantefo nko a na wo akonya ye front kedwa a ye sika enti ye de ne dem soronko wiase ba bia enti ye akonya na de ati akonya so ene golden stone abreo enti enye didi ka akura ni enti na nka itimi baje golden stone free asantefo nsam dia na se nka de ebiem ne yo no na ka nyina abo pepepe nti no ho hi na nkuru nka ye bi eka bom ni abrofo oh okay na komo baje omuji wi a na afa no ano no na ka abo pepepe ena asantefo ni nkuni won tokwanim nemum dinti abroni ba no wanya na sika dwa no ope eno so na da so ti ase no clear me ho asantefo ni nkuni wo kunimu ma ni nkuni enti na ye chi ya Asantewaa eso de ne ko ye no nemum dinti omo ba abota ye omo de ba ntokwa no ene se no be fa sika dwa no ene do mo sanka nti be ka so omo di nkuni because omo purpose no dinti omo ba no omo sanka ebia obi a onpe wasem no won se o sa no asere ache an panda ise na kwese wan sa yi enti yen fan so ma di nkunim nemu di nti omba no wan sanka okay nti ya Asantewa omukun na de be omde ne ko sessions ne bi ho na okowu ye emse 1917 nti okowu sessions wa samba okay yo ye da se pa busha for nana ya Asantewa na egusu a yedi ne ho enkomo no na ye hyase no ye hwe adwoso na o ye adwoso hima de bi no ba panyin obisi ase na ye Asantewa nya adwoso hima no e bisi ase on se adwoso ene bisi ase nyina ya asonafo se adwoso de ofi adwoso na bisi ase no to aso na de na o ye bisi ase hima no ye se ya Asantewa adwoso hima abusia na di hene wo adwoso no o ma na di hene wo bisi ase omunyina ya asonafo okay na etoda kra ye nka na adwoso hima kwa utu kwan ko amano ne a omo kana se Asante hima adwoso no aha ya Asantewaa no ye bodi din Asante queen of Ashanti okay ade se omo nim ne dibire ni mu woko asonafo ni mu a besi ase ewo animu chan adwoso enti wuyi atimo kwa kwa ma ne won na ye omo PhD free ho a no akọ ofen so na akọ aba besi ase ansa na wakọ omo ni anketo bi te say adwoso nemum na ni adwoso hene sa abre no ti ono no no ye ba panyin o besi ase no no asa ye te say acting asisi ye no Kumase oba ohwe Kumase so ne ye maame Kwabre Kenya ase
na yɛden na adwoso no adwoso na besiansi yɛnhyɛ dante asɛ sɛ adwoso na ɛte so adwoso ma wama adwoso na man hene besiansi no enye man hene nti omo peja adwoso because na afi na ọkọ adwoso besiansi hema ebia na sɛ omo ni Ghana hakora so kan Asante hema but no nya Asante hema nti bɛka sɛ besiansi esuan kyerɛ adwoso ana kankro na ye kabo mu de hyɛ adwoso asɛ brɛ yɛ adwoso man hene yɛ adwoso no man hene nti sɛ besiansi yɛ dikuro yɛ esuan kyerɛ adwoso onye dikuro ɔyɛ brempɔn ɛwɔ adwoso okay ɔyɛ brempɔn ɛma adwoso ɔn sɛ adwoso no ne nkuro ɛhyɛ n'ase no deɛ ɔno wankɔko ɛnyɛ wo ɛyɛ Asante hene prɛmpɛ odi kan a ɛta friend kwaku deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no ɔno na ɛbrɛ adwoso hene ɛboa no ma ne di nkunim wɔ ɔpɛ sɛ ɔfra akonya n'akyi no ɛna ɔyɛ sɛ ɔyɛ ne man hene na ɔfa asona nkonya 12 a ɛwɔ Kumasi traditional council ɛde hyɛ n'ase nti nkuro bi wɔ hɔ a bɛn adwoso paa na ɔmo nka adwoso ho ɛba amammerɛ mu nti bo sɛ besiase ne ɔnwe ɛne bɔnwere abraka so tano dumase ɛnyinasu menhyia buankra saa nkuro na asonafo di so no ɛne yɛde hyɛ adwoso ase nti nkuro a ɛhyɛ adwoso ase nyinaa yɛ asonafo nkuro a wɔdwoso ɛhyɛ adwoso ase nyinaa yɛ asonafo meka adwoso traditional council menka adwoso municipality minim ɔmo nyinaa yɛ asonafo na nkuro bi te sɛ kwaso sɛ ɛbɔ kwaso dabi kwaso nka adwoso ho fumasa nka adwoso ho na je sɛ ɛyɛ saa yɛ politics sɛ mi na ama mo nyinaa nti kwaso ɛka Kumasi traditional council ho ɛna ɛyɛ fumasa so ka Kumasi traditional council ho but adwoso nkuro no emu nan wɔ hɔ no ma ɔmo de ɔmo special status to ɔmo saa kyerɛ adwoso hene wi a ɔsɛn de ɔmo ne mo ba Asante hene hɔ ɛno ne bonwere tano dumase abraka so ɛna nyinasu bonwere hyɛ adwoso ase ɔmo yɛ asonafo okay ate sɛ deɛ mampɔn adwura ɛdeɛ ntie no yɛ ɔde ne ba okay afei na mate ase wɔ hɔ nom kakra no nti besiase no ɔmo nyinaa yɛ adehye yes ɔmo ne dwoso ɔmo nyinaa yɛ busua baako nti busua na mu nipa ne bi ne di besiase akonwa no saa na kyerɛ okay nti sabio na ya Asantewaa sisi a no obetum so di nkobetum adi saa besiase akonwa ne bi okay nti onua na ɛyɛ besiase ɛna ade a yɛfɛ wɔ ho ne sɛ adwoso no so besiase na ɔmo yɛ asona ɔmo aso nua ne afra ne na afra ne wa ɔno so di ɛma etuotu bare no ɔfin so nti adwoso onua ne fin so ɔmo nyinaa yɛ asonafo okay nti onua no nti sɛ ɛbra na adwoso man hene free mu no yɛyɛ yi no na ɛyɛ Akyemɛbu akwa hene ɛbɛtena ayi pa so no na ɔmo ka ne ho paa so ɛyɛ adwoso ɛnyɛ broni na ɛbɛyɛ divide and rule aho nka akamfo nyinaa yɛ nuafo nti ɛbaa ne sɛn na panyin ɛyɛ Akyemɛbu akwa na bedi akyiri ɛne ɔfɛ so na de ɔto aso no bi ne besiase ɛne adwoso manso nkwanta bonwere ɛne ho nkwanba nti yɛkyerɛ sɛ yɛ baako yɛda ase paa sɛ ne wɔma yɛsua adeɛ paa yɛbɛwie no nana yɛ Asantewaa a wohwɛ ko a wɔbɛko anaasɛ wɔn de aboa Asante nana afrane wɔya wogye di sɛ ho bɛhia sɛ bɛnya nkaedum bi di ama wɔn sɛ ebi a statue bi anaa megye di sɛ yɛ Asantewaa sɛ yɛama no senior high school Kumasi but ɛno akyi no ɛwɔ sɛ besiase hɔ no picture yi a yɛhwɛ yie no yɛhyɛ da yɛ ne statue di si hɔ ɛde kan no na amanfo ba tɔ wɔ hɔ no bɛhwɛ yɛ Asantewaa ɛno akyi no yɛ maame afra ne wa deɛ yɛahyɛ da ahyɛ n'animuonyam enti ɛwɔ sɛ school bi na ebesi de ato no din o sɛ ebi a hospital bi o na ebi a yɛaka akyerɛ nkurɔfoɔ sɛ bere bi atwam ne ɔna n'ahema bi yɛfrɛ no afra ne wa akokoduro a ɔde gyina ne broni koyɛ ekum na asrafo nyinaa ma ne ka baako so nkɔba amanneɛ no ɔno nie na ahyɛ nkyirima nkuran ebi mo dwen sɛ mmaa ani dwuma bi a wakamfo ne ma Asantefoɔ deɛ ɛne akamfo a yɛaka no yɛbu mmaa paa nti yɛhia sɛ yɛbɛyɛ bibi de si ɔmo nan mu de ahyɛ ɔmo animonyam na obi a bisa sɛ ho ana yɛfrɛ no yɛ Asantewaa ɛsɛ mmere bi atwam wɔn na yɛsɛ ne sɛ ho ana na yɛfrɛ no afra ne wa ne akyerɛkyerɛ mu ama nkyirima hu de si pɛn
ti na na adwo afra no wa ono se serious no wanko bi o gisem kohwehwe na mu ma hu ne din wa de me hu ye gisem kohwehwe no dia boy ya nso bo we no ba ma ye akiri nsem ne die okay yeah that's it pa abusuafo for general form na ye tie ne nka no nti pictures are air trendy na nam social media so a obi sha akotade no afa no so ya Asantewaa no ene nchirimu a aba ekire se enye ono anye sa picture na emum no fitaa no eno ena ye ono ankasa na so wo fie no eno na general form ene mpanifo bi a wodo suko ewa amamre ne amanie mu ene abakosemu no ede abeto dwa se no ena ye na ya Asantewaa no ankasa aha ADUMASA TV so social media handles ahodo ni nyina so on sabe tuma kan ewo so medin dia tesem hene kokoko yamam nyina mo ene hwa enyado yakra